Entino mo seminja me come home ye society, ye me movement, ye me yes me pacho, me no mo to kwata ya pa. There's nothing. I'm going to join you. Any case of patapram de me hold ya nipan beso. Na say e we 500 600 years ni de. Ni ebe mo waso me minim. Nti obi no nyame de ne honhom no amano. Ento hwo nyame ade so ko sani pa ne mystery. Allah. In the name of Jesus. Mystery TV so na Mystery TV said the edika no manya nte no eya kwan ya ye fa so a sunsun mu ne ma sunsun mu japade ebetimi adom asukoni ate ase ne yehu se ne yete ana senti a onyankropo dwedi ampo o se sa ne ma ni nyina de ma ye ne yehu se ebinom wo pa otibi ase na so be no waka ni nyina bomti wo ka kire wo wotimi ti ase wo ha edu ba bi nso a na aye obibi wo ho Eninti and a Mystery TV so edi nechefa aba eye Mystery of Mysteries na no na yeba abefaso said ye beya baby I want to ase baby aye okesre ne no yebetimi ansa na maako edi amaw na face what ase na wuti a wahu bonkum na onipa ewo okwan ya obefaso a odi betena ebiase ekwan obefaso a onipa dua na kasa kura nso no ebetimi anyini na anyini nimpam ama won so a wo sha ase no wahu se wo bibia wo ye no ato aten edi ama we na Mystery TV edi aba beto se de ebeya wo ene me ebetimi ate ene eme biase enti sabre me homeso na makwa akoto nkra me papa nia esme ye no de ni nyina beto aso ama eja brifeni bedamas Mystery TV ahwefo musiesie mo hone de dwuradie foforo bi epa ya to ne din Mysteries of Mysteries. Such radio way eye okwan a ebeda asempa eyintasen ni sunsumu adwene edi. Adagjo media kwa me se costo ni titi na webue costo no na omre oyi na mo na ewo costo no na omre enini no spiritual na adebia kotra ni mu anti ade ne kotra ni mu no ene koso sa esi no Sajumani we power kwemu ejuada ene efiada ewo Mystery TV so na nipa otena se ne jumadi we aprayen ene ejabrifa na ejabrifa de ba sunsun mu programs a ono di kan di bi ba Ghana di kan otena se sana one Prophet Dr. Abednego ene betena se di jumadi we so no etimi de abro Mysteries of Mysteries. Share Mysteries of Mysteries ewo Mystery TV so ewo YouTube Mystery TV, Facebook and a Mystery TV 2C TV. Channel say omo awaso ya say djumedi we pro no Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. Se opeso also ya sia fresh numbers way 0208599576 0208599576 ana 0278977215 0278977215. Mysteries of Mysteries ehintamu ehintasem. Yo abusia for sabre yakoton kraba na se de mekae no Mystery TV so e na bo no na say nia mede na ba me ba bede na di e de amamo no ono a na oyo bambonia oda ono a nso e na wate Prophet Abednego Teaching Hospital eno ye de hwe susumu eniema na ewo nsawam wuraku ena ne nkrabata kese ne pa nso no ewo oto ase ono ene Prophet Abednego prof ne wo akwaba eja yedas right me pacho ye the Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital. Okay. And what's other brand? Yes, I want the Kingdom of God Ministry. Right. What you say? And you want Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. You na say no you
Mystery TV and then program I want Mystery TV here, the mysteries of mysteries. That's right. Amen. Amen. Na ahintamu ahintasem chiramasia kakra. Yo, ahintamu ahintasem, the mysteries of mysteries. One will say, Onyankopon bo osoro na asase. Na odi nyama bi hintawe onipa. Ade nti na odi nyama bi hintawe. Yo, if you say onim senya onipa ti. Eso no ane boy. Yo, na ewonia odi bo onipa. Enti no Onyankopon amfa ne nyama nyina amfa nkyere onipa. Enti no kakre bi ene nipa kakre bi pena odi na kwankyere wo to say wa churo say he made known his ways unto Moses and his acts unto the children of Israel. Odi na kwankyere Moses no odi ne senkyere ni kyere Israel ma. Enti so o se medon ya medon no metan ya metan. Enti obo binu mo obetan. Ena obo binu mo obedo. Na wono oye nyame no Yo. ade nti na oye saade we esi ho we de mabono metan we de mabono medono Ayo so no obo bone ena obo papa obo sum no obo han enti no ono ni nyina ewo no enti nia ono pe ena oye ena no oye nso tumi ko bisa sa de enti na oye mesa se no ti na me busa wo se yo wono ana me ate se we ye papa yo we nso ye bone very good na ma ye nko bone ho ye nko papa mo na fe wono anso a kire se ma ball no me woni amedo no na me woni ametan no e hoketua bi no na me ntiase yo enu de ntiase a ye no de ye tiase ene ye kire me mu ye yo ya ye tiase ni se medon ya medon metan ya metan asini se nia tio mi tie o pa wo ma mienu ba ko ejimi na ba ko njimi ye ba ko ye kwasea ba ko onyansani na waka asema to munko sisi ha na munko yese wo yese munso yese na wo nia wan ye ni awpena wo bedo na ondon de di kana metia no so waka kiro na se atwaso bi o yo mesa matia no sa no nyame de hye ye enti sa na meye so de ama no wo onyame na ono waka na asem wawie wachiro ne ye ne wachiro ne nye enti obia anopa kosa nsu usansu abedware ansa na wadidi odi ama wa no mfa ma oye odi ama ne na anopa no wansoro wankosa nsu na wasoro didi se bia wi free na ba amafam arefi wakachiro no nka nchiro ye so waka na nso nyankopon no ana bo wi free ne nso ma ye se but wabo amane no bo amane obo amane yo wabo amane na se muko churo nsohwe na nsohwe no ne opase no ye promote na ye de ne bafem we de ne ba ko de na ne ofeli ni nso no onti no enti no wakachire mu na we akoye na wo anya onfa promotion be ma ene na chese ba feri enti de so bona de boy na ni ya me ko na me de so bona de bo General Endtime Ministries yo na den na enti ko potia nyame de sa de we ba very good the end time mysteries the mystery of the end time hintasem na me ka say hintasem a ewo ewie bre ho enti na hintasem wo ewie bre enyo bia na wo de man so what you say enti no hintasem wo ewie bre no hu Ewurade amafe ne na nsa meguso ebinum se osofo ensasem a okay de ha nkrofo nti jaika yenya akase ye waduma usu se osofo ye osofo nkrofo ba se membe join ho na menja isa nsem na meka no na momanka ebehia anka te se na wo ye yen ne sa won se wo ya wo de ne bedi won wachi yo na ede na oni hu yenti a ono sija awo de se esum ne han na obi se sumu no ya de na o de kania ba ho a ebe ha na ne ha ani ebe ha nti no be ka se o kania ye de
nti dum no ana si na you say dum kanya na be wura sum no na wo dum na be yi ama na se me ya mfa na ye dum ama nti be dum na enye ena nyame so na me so yi obi na aso no se kanya so ye nso mfa nhyɛ opon ase ye de sikania dua so na asofo no tete me tata me de machi nsɛm bebre ebi frɛ me on be ma me award sɛ na won sum afiri sɛ award na ye mama on ko nim sɛ nka o me nam ho saa ntia ngode ma ye ma award o ntu so mo apɛ na de na wura na sa abosobode a ye de ball no na ase de sɛ you sɛ o person on be ka wo mo ho ye be ma o ka ye be ma o fie ye be ma o yere ye be ma o sɛ one ya konwa ba bia obetra wiase nyina be hu se wo ya abo abaso akoka wo mo henie no entino ebi no ba life ebi no so chocho eno sofo onyame asem o kan ko onyame oyonipa entino sa na ese da obi bakra me ndada me ntwa na tro nsisi no nje ni sika mo ne po sani asofo ne ye no sisi no da no na gini sika yo say eyen hihye eku on afom ntu kodom a you go according to the principle of the society nti won no ebotae wo won ni kuo ni mu se won ni besisi won wa ye nkuma adada won na wanti se obonsam bai se obewia wakum ni wasai enti so obonsam krofo hia wo koye den ni won be wia na yakum ase no enti won ka mo ho a o ha won na wa enti won metra wa no mtra and na wo be wusu makoma do die for want of wisdom eno de wo ne de meti ase se wan fa papa ama me ye nia e betina ma odasani etini afa so ne de wodi kan ya na yi sa Petro say touch not my anointed and do my professional harm. Entino mo amu semenja memeka ho meye society yembe movement yembe yeseno me pacho me no to nkwata ya pa there's nothing I'm going to join you and there's nothing you can do for it is written the Lord has put forth the fiat that I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it. No maybe in yejuma your life is at risk. End time no niema ebeba na wo yi bi me e bi na me na di kire we enti yen ya ye tie no den na esese ye wo e de wie ye ho ana ye de boye yo ewie ibre ntasem wo ewie ibre na ewie ibre no e sha se wo ashase e sha se wo ashase okay ewie ibre a asese wo ka bebre hu no Oyankopon di kambon ya mane no wo abodi ashase ena ansa no sambede di kire yen wo awie ibre ena yen yegusu hu se ne awie ibre ne ko se awie ibre nim die bebre bedos ba jo wacha se na ade na bebefu de wonya nim die no ena brofo so wonya nim die no ena brofo nim die no so enye ne Oyankopon pe ni abrofo enya no yo enye ni onyame pe David enso no so no de ba be de bra yin yo ni abrofo na enya enye ni Onyankopon pe enye Onyankopon ne pe enti de pa na yo onyame ne pe a yenya ye ese se yetimi ena yenso no ni ayenya yenso no enye Onyankopon ne pe ena yenya ni Onyankopon ne pe ne nso enti Onyankopon ne pe wo o se yenja wo so odi hu nti wa ni mra open no nya ho wasase su se de ti wo so nti abrofo nim de a wonya e wo awie ibre enye onyame ne pe ena bibifu no kura so nwa nya bi ena ne a wo mo no nso no enye onyame ne pe what you say ehintasem wo ho ne awie ibre ne se Onyankopon bo so na asase nnansia enti nnansia no ode obi biara biribia ma na nansia na obo wie a obo nipa etwa to abodi nyina etwa to a obo abodi nyina de ma onipa saa dana so ade anchi so eno nipa wi de no nipa wi o kire mo se mundi eduabai na mudi ya mubewu na je se owo wo ho ansa na obo nipa enti obi ka se hwi ni ho a mbacho mentie no
owo wo ho nkwa wo ho owo ne nkwa duani ode kire wo nti owo wo ho nkwa wo ho ade nyina wo ho ansa no bo nipa na sada na ode ma onipa na sada na no nipa wi danwa no kodi eduaba dan no kodi eduaba no endo onti temo awurade bae no se wo wakodi eduaba no se wenya bona mane deda se da obedi obesom no obewu ena sada so ade anche so eno osomu ene odi nti onipa wi dana ya bona ena efe so no ni ga son eno nyame ko home efi ni niam nyina ho enti ni sa home dana home a ne da ye da etoso eso owo ohaw musu obre amane eno ne home enti wiase sei wiase ewie eno ne home the God sees of home fi ni bibia ho dia abodi nyina say destroy is the destruction the home no ye destruction and Saturday the 7th day is a destruction day or say nida home da into home destruction owo ohaw obre amane etuwo kwadanda yare dom ni ade nyina no nida ene memi nda ene des da etoso eson ohome enti eye ewufuo da memre da eye obonsamu da mumunda eye oseida memre da eye musuda ade nti na memenda no saa oseye musuo no ehihye mu ye de ye fa ne se wo koda ahome na ade echi a wabetoa ne nyuma so e na won so hihye se eye oseye eni musuo ade nti na ye musuo ka ede nim se nyame ne da wo de home no o na bibia adwobo se wo unyo nyame ba ade se nti na me busa what you say nti ye yo nyame ba ne ye ka onyame asem ene ye ti onyame ne nti onyame kasa onyame asem eye ne kasa na wonwa na dudu na woji ne dindi no ma womtumi se wonye onyankopon ba nti onyankopon ba ene te neja ne enti no munumu kan ena nkrofo kan te se a graphic ema see they are kind yo and they actually no so very good ene wonfa enti ase no amamu yo munumu wadwe yo nipa adwe yes asichire ye wa asichire enti na mu de mu kan ena mu nti ase but ye no ye kirase kasa no ye kirase ti se obi wa kai be e kire fantini se na onye hwe this onya interpreter na wa chire ni mu ansa no be so we have the spirit of interpretation to interpret the word of God which is his direct what you say nti woda ye no musu ebe mu eni ade ebe mu no say na yes musu ebe mu den na ebe mu in rest why na what you say may his soul rest in peace they will in this onyame on the 7th day God to rest oyede na nti na wawu ana Satan so on ti kasa na se so onyo nyame ba what you say mro Yesu Kristo ba no o kasa na esuafo no kasa bebre en na esuafo no kra ko bi say na de na de bi o kasa kwa kasa bebu na won chechire mu o se mu de me de ma so mo nti ase ba wenu ne yamfa ma won nti onyame kasa nyobia na o ti ase nti nyobia na o yosofo was for 2000 years won to enchira mu the Bible yes won to enchira the exact interpretation of the hieroglyphics. Hieroglyphics is a picture writing. Oda no hunsa anuma bitu una hunsa anuma but e se onye obi obechara wase anuma na bia na ye wofa unua o papa na bia na ye obofo e bia na ye se enso se me hu anuma yes say the hu na diso no but when you be achara wase ye kuta nchara senti ne ye ka nchara se that is the invisible teachings okay it need to say onya meka semba akoto kwa e won nchirase won yo ye ni muntine ya fa boye bosa nti jesu munya nchirase no enti say no nchirase na wo chire enti asema meka nchirase
kyerɛ wo sɛm no ɛnkyerɛ ase deɛ ɔhɛ no ɛsɛ sɛ onya bi na wotime de sesa nti na me pia no nyɛ sɛ bia yɛ biribi o obi a ɔhɛ yɛn no ɛsɛ sɛ wotime ti biribi ase nti sɛ nyame asɛm ni na yɛ nkyerɛ ase a ma yɛnte ase yi mo saa na obi nso atwerɛ sɛ wobae no mesɛ onyame wui ɛna ɔmpɛ sɛ me ɔnte ase onyame ewu ɛsɛ sɛ adaba na ade no onyame yo na bɔ owu ɛfiri sɛ ɔno na sum ne han papa ne bɔne owo ne nkwa ɛna ahyase nso no ɔsi satora reporter ne tobɛrɛ rosa ɔfrɛ nkwa ansa na ɔfrɛ owuo nti owuo ne nkwa wɔn yɛ ntafo sɛ ɔno ana bɔ nti ne nyinaa yɛ ne dea nti ɔbɛ sɛ ɔhyira wɔ ɔde nkwa nhyira ɛna ehyira ɔbɛ sɛ ɔkum ɔde owuo ɛna ekum na nyame maa ne mmienu baayɛ yo me da so egyina de na so sa me nti ase sɛ wo na wo yɛ wo nim nia sɛ wo yɛ ɛna fe yɛn a sɛbi yɛyɛ papa hwe akɔ ɛyɛ nso wo de ade mu duruduru yi ɛbɛ so ya ɛyɛ de ya yɛ bɛ fɔ yo ɛna ade bia nso a wayɛ nso no we call something antipathies usua kɔ deep spiritual and magicals abrofo wayɛ but when the limit of the interpretation of the living God. What you say? Otumi kum, otumi nyane, denti, owo ni odi kum, owo ni odi nyane, enti obi a wawu, oso obesa asori. Obi so owo ni a, odi be ma wasori. Enti nipa a wo ma wu Kristo mu, yen ye hu se omo rest. Obi a wa for Kristo no the cry nkwa no, he is resting. And all people who have died are rest. So they shall resurrect. One besa asori. No wa kyerɛ me nia wo de sɔre nipa so obi ewu a nia wo de be sɔre no me nim ansa ne yakosie no anaase yasie no sɛ we wu 10,000 years ago you betu mama wa sɔre okay 1,000 wo mo wu fi wiase ahyase na wo mesa asɔre it says here wo betimi abobi asɔre anika so patapram de me ho dia nipa no be sɔre na say eyiwe 500 600 years ni de ne ebe ma waso me minim but nyame na member be ma waso ne ebe ma nipa a we 500 years obe soro minim no say ka we ye bi ma ye hu say we but say mere nsu ye say ye resurrection okay say ebre so de na wo bedane nyankopon ana me na ma bedane nyankopon bi se minim nia o ma nipa sori ade na ma wo sori minim no anti so se wiase nipa be sa sori a eyampa be se me se eyampa e wo ho anti nipa be sa sori na ne bre na enso na bre ne so a enkosi bre ben yo so wie no be wie no wie bibia wie no ba obi abeso wie ni obe wie yo no wie bibia say then wo ya you betimi aka say wo ye bibi o sini dan e wo soro ho so se me ko na me ko a me ko wie ni am wie na me ko mejafi dan bebere wo ho na me ko na me ko wia mmesen aba na ma be famu akoba bi a me Yesu me wo nti ye oba bi ko na dan ne so o si no eye onyankopon dan na che se onyankopon dan na otim first no not dan bi mu na che se sa dan wa fim dan no so no se no dan na owum ansana o de bo so na se bo ade nyina wa fim and only rest no into rest no we free sa dan no and sa dan no say no okoho a ho adan oja into sa dan no a mystery and only hell the former house of God enti say ya wada no yo on sorry over sorry pe no ani na den na be yen sankyerene am ye hu say oba be sorry oh so wa ma ye hu
Nientia osemiro Nyankopon bo so na asase. Now the spirit of the Lord moves upon the surface of the waters. And they don't know our home, our spirit, our soul, our body. Right. So I'm crabatemians. Right. God has spirit, soul, and body. Right. And if somebody is going to rest, which means his soul, his spirit has gone out of him. In the body, body don't quite down. And the spirit of the Lord, no, never in Sunani, and son of boss, soon as I sing in a way, and obey, and home, which means he's out of the body. And when he's out of the body, the spirit has become a ghost. Yes. And it is written how God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Spirit and with power. Holy Ghost. They say no ogusu ye dan foforo a dan no ne Yesu no. Na Yesu so ye onyame asem. Na onyame asem na be ye honam ene wo to ne din Yesu. Ene wa ma na asem ne so aburu ne din. Ena wa ma Yesu din so aburu din nyina so. Enti dan na ogusu si no wo ene me ne wo. Wo yo bo ene o de si dan no. Ene ono ne fapim. Ndi asori bi obeye ananwa ye no mkoje eduro bi shase no anya asori. Ene wa ma meye asori e wuta na ba. Obesi Onyankopon dan. Eno ne eja no apedie. Ndi obedwiri dan dada ni nyinagu eno ne wiase we ni mu nyama nyina will destroy. All this world wiase ayehu na destroy because it has been already destroyed on the 7th day. God rests, God destroyed the heaven and everything, nature, I say, from the beginning of the foundation of the world. So as we have the beginning, so we have the ending. And the ending, we are seeing na bribia popo unso bribia beira. They say, Daniel person oh see die for. Now you are the block. Obo also Peter, stone, who your book. Upon this rock, I will build my church. Intino, yes, that foundation, and I'm a what? And if you the obo and a no bonus and Casacao. Want to be said there, also the stone that the breakers reject become the cornerstone. Yes, suna mutu mupun amusamompe, mupatigari confuku nebrekete burkutu, ape bosumo drone again, abaye dino fapim. And to wa only Yesu Christo, angura ni wudanimu. Ne rest nimu ne homeda nimu a mu nyina beko enfa na eja fie obonsam jem dan se hona obonsam no wo ba bi Onyankopon wo Yes. ne fie nimu ena ne ma nyina wo amen Hona wada no nti se wada ho na sese no wanyi na wa cha ne japade na mo bagibi na mo kose no na mo ni bebiti e na obi so gi ni de o de akoto bebi enti sese no be se wi asese mo ni bebi ko nti se mo ko mo jafie na mo jafie na yo ja e fa na obeko se wa na obeko aha nti nipa beko je ni mo no nko nya de tumi ye de ba mo akoje no aha nti ompo because bebi ni obetra bio o so asase betwam na bebi e so nkotra no okra no ko mubeko moejafie na atrofo nyina kontompo kuhwirisam ne ade nyina mojane obonsam na fitase oye bone na no ye bone fi obonsam e yintiro Yakobon ba say bede obesay obonsam djuma enti sesei no ehintasem a ewo awiebire ni mu na wo kire mu no enti ni sesei no obonsam the prodigal son, no matter how he go back to his father's house oba the same for no obeko neja na weja fie ni nso eho na adani jan adani amanfo eja fie ho na adani amanfo asone ho adani amanfo na oni baby ko na esese ho nso na eso kwa oyende obeko nti okwa ordinary difo ensumanfrefo manamfo abosomfo etigari konfo ene wo mo kan ho wo mo a wodi obonsam achi na on wo nyina ne mma ene na nkuku nkaka na asefo nyina obeko won jafie na won jafie ne na adane amanfo baabi Onyankopon ti one ne mmati adane amanfo
the economy. Enti na wo ko baby no betra. E ho na aka. Enti bebre beko. Enti o se kai wo form na ntibiri mu sa bere a oti ase a ogusu tie asem ye intasem. We no se what the man yen no wa choro enso mo nti ase ba yen ye ti ase. Ti ye kan ye ti ase. Sentina me busa. Very good. Enti no nia eye enso no akoenfa. O se enso konsumo doti nko doti mu. Na ye honhom so koenfa. Honhom. Na wo ne honhom na wo koenfa honhom be. Sina wasa. Nti wo be ko doti no. Enti doti no se yoja wo be kom. Ba bia awie bere no. Wo mo a wo ye enso doti ahonam no be ko honam mu. Ena no ye honhom so be ko honhom. Na sabiri ya oti ase wan fa Kristo so kraje nkwa ne aye wa abode foforo na wan dan immortal ne ti bi obeko we jafie na we jafie ne na aye amanfo adani oja adani hell into be say hell is the former house of God, and the God in the nature of God, you know, mura onyankopon be bo so asase no wo nature or the spirit, soul and the body. And this body no near a yomina or sinina on pebium than on pe. Behold, all things are become new. And the new is what Jesus Christ is building. Okay. And they say, on same way, o see no nyame honhom na etinimu akotrem. Na akotrem dia many wo any sa block no. Na yese ye de block no akoma atigare epu insuo densu ni ade enti o se so ba okra baabi a asase mu nipa wa asase mu bepie nipa wo nsuo bepie nipa wo wi mu ewo ebu obotemu ewo dua mu nyina obia bepie obia ba bebu na kunta enti wo do kra koma wayo a se okubu kunta o amen na wayo o bebiti na meche se mu nyina mo kojino eyo ne wayo me so bosom no abeka kire me a me ni abosom nante a kan me kire se me ni abosom me ni wo mu nyina to nse didi a go to me ba obeka se na kire obeka kire me se won wo ni ba biti onya wo mo ni ba biti e na asase nya wo mo dia enya wo mo no mo boy enti se obo ade ne ba oborbor bo ade asase wura ba oni ba biti enti onu a mo de mo ho abeto no nsu onu oni ba biti eso bo ade ba okotrafa so ni baby ti dia oni baby abeko nti oni baby ko dia na onu so ntube nsakra ne ntube nsakra ochira nti obeko eva nti wo so do ti akose na ase a wo ma mo obosun ni ade nti wo efa na moko nti efa na obosun be ye bosun ma mo atani ade efa na oni moko oni baby ti se na no na nka no kore na nkyere na wo kan kire say so kire se de tie ni ti wo ti ase anu abedi mechi yo se meme ni wo mo na nante ena me nim se na ye from ye nim se na ye e ba kokro wo de ma me na so friend na sumadu na aboji tintintintiti wo be friend na se opetawa ana cigarette o twi sa mi sa no basa enti meme ni wo mo na nante ena me se aja ade na wo ma me ko chinchin ko fa sa ne ma ni na o se na wo be hunti me nye sofo man so se me ko so na se wo hu awie me hu awie ti na me kire mo no ndo wa me so mbosum a o se bosum ni se oni bebete o so na asase nya ne dia na ono oni bebete na wo uti abese na ase togbi emele gugu ba hwa halo togbi zikwe na nanumo krem na nanumo na nakonja na nase na ne aboa bosum bia ya aboa eno so oni bebete obi na ebo no na se no so na asase ro bo ade ba na obeji na sase beji ni we ya ono oni bebete enti bebi eso nko no ho na wo a wo ho abese na se no ono ye den na wo so ayira enti da okwa you die forever and no wo eto so mpren. This is the mystery of the end time. Enti se woni ko wu eto so mienu no a woni nsan ma bi You were first one in your sorry and I'm just owu sorry that time everybody is not more in the rest is to rise up. I think that yes was a yes was sorry into the all resting or time of what arise coming back no ba oba bebu aten obi ejuma say the word juma ti say no point me bisa say wo ye exam na say won promote obi na o failure hina na ye
ayo ente ade also medon ya medon metan ya metan makate medon ya medon metan yo mo nyanya me foforo nka me ho mo nsumu mo nyo ho ne bi enkoto no mo nyese what ya na onte ya mate oda so ya na onda so ya da so enye ho ni ye da so yo ho ni ente urade bedo wa na obetan ente ne se want to man fi owo no mo a na mba nkwamu a emfa na wo yes na wo ko ente yo ente promotion ye be promote no eye bonsam dem me na me guy sa wasem no ye ko sine no ente we na hintawa da sama say ye na mezu bi ba ente na won kasa fo ani bu nipa he na be ko sa efie dada me ko meje fie I am entitled to me ko meje fie ene say ne ye to na dwom na so wonim say yasem me ko meje fie ene awrahu ni osu nyeba me ko wante and other than what I na said ye wo kire de wo weto dwom no nko na wono so be ko no nso nko afi na me hu nso ye dem enti dwom de ye beto na nso ebi ana nia esese me ye e me kire se me ko meja fie no na to afu na otu otwene ayi na esese won asofo no esumo a wo started for 2000 years after Yesu ne ba eni ni wachi ye be wo no ne subo ni wo ne sore ene ne kono echi no eyi ni nia ose monko wiase nko kasem panko bodaguro na wo kase wonko ya sore njije so seed yes gware nkrofo yire ene nkrofo koda ene ade no za semu entine asore no ene asafo no ene amma mo ehun no kware and this is say mo be hu no kware na mo to otwende o say if you hear my voice harden not your heart sabiri se mutimenia emprim wukuma no jenopo nechi erebo ubwe na obebem na wamwe ente say medonia metania nia obue ene ni otumu no wan no nyambedo ene de otumu no na obi no nyambedo ni obi no nyambedo mo nto se medonia metania sabiri awurite when I say me ko wiasa fa na nyina ko kasa asam yo but esa say me ntumi nkonti ena media fa media eni bo wiasa nyina amane a o ka ho bi ade me ka ho say me yo nipa mo ento se ko wiasa fa na ko kan kire abodi the abodi bia Abdul New na no beje di no won bo na su eja no ba no nkonkron dimu na Jano Banu Kukrudin one name, that's Jesus Christ of Nazareth. The found say Christo nsa. Na Christo nyakwa ensi onyakopon asori den. Ene me bompa so Yesu beche edani sie no. Ene me ya nipa dodo ebesis. Ene say di me hu say ekwan no. Ni nyina agina so obesi dan ne bewie no. Na bre na so. Enti wonche ne intime nsesa. Na also dan so bi enim da odibesi. Adan say ti na make enti wonche na ye aka nso ye ti asem no. Ye ti asem say de na ye ti asie ya. Dodo na abesisa. Mo na enti enkosi na mo besa ati asem no bio. Say no ti na odi aba betu dwan. Won wa etie ne dɔɔso won wa antene nso bɛte akyerɛ wonua ɔno nso bɛba ɛno ti na meka sɛ wɔma ɛdan ne sie no ɛnkɔ akyire kakra ne yɛhwɛ sɛ deɛ wode tu dwan no ɛbɛtumi agye nipa dodo ama wɔn aba mu yo saa na kyɛ sɛ ɛna tam nso ɛnni ho ɛbɛtumi ayɛ nɛ ɛbɛtumi ayɛ ɔkyerɛ yo because benim time ɔde bɛ gather blocks no ɛna blocks no fa kɛsɛ wɔ nsu fa kɛsɛ wɔ duam fa kɛsɛ wɔ tumi ahoro nsa ase se bebu ho kroko ka Yesu ni tira won do twi dade atwa wutie fio na no se aka menu anum de ma yonkofo arafo na so rade arab ne me de ko ka Yesu asai ma tire o so okay ebre so an kese sasam na arafo ti na won hu se ni Allah na wo kan Allah enya Yesu because God rest on the seventh day and the Allah be onyame be na mokoso onyame na mo so no no da eto so eso ohome wada
enti obi so ko show nyame a ogoshia de no share bibia izo onyame nada onyame nada sani a wo kyerɛkyerɛ yi isa onyame no wada de to so enti se say no ne honhom no ena ye adwuma enti ne honhom no so abaye o saman anu ne honhom kronkron Holy Ghost na Holy Ghost no so no ode ama na asem and asem no betena yimu ena na asem ode ama na asem no na asem ne obi ne wan na asem no ena na asem no ba asase suma wo wo no enyo nipa enyo ba enyo berma ne obi akoda ne wo no ene wo to ni din Yesu Kristo. And Jesus said, the Spirit of the Lord is upon me. Onyame honhom e wo me so etime mu ene me na ekoba na me woni mu na ohwehwe jana ohumya wo ho agya no. yes Moses say Yesu ya abofra bebi mfo. Jehovah for say Yesu ya abofra. Yesu na kasa ka to ho say ohwehwe jana ohumya wo ho agya no. Na obi ni mo agya no, Jesu oba no. Na obi ni mo oba no, Jesu agya no na nia onu Yesu. Opa wasem no wa kire say agya no ni o. Ade say no ko so ko hu Yesu ko hu Onyankopon. Na Onyankopon so ko wada. Ndu ko hu hina. Ohu obia ye. Ndi asori ni asofo ni edifo na wo so nyame onyame ben. Sasa no de ya na pempem onyame si onyame no Onyame ben. Onyame ko hu onyame ena mi ni onyame ya tu e wo so. Onyame wo fa wo so. Moses kura onyame atiko no. We hu na ni mo kura. Na ka mpese wo wa me no te asase. No nyame no nkasa ne sana ogbo nipa wie pe ena ko dai. It's at rest. And there so for different ni na me ko ye nyame o go ye nyame do onyame. E obo nsa. Okay. Ef so o hwo Nyankopon na ne honhom na e wo. Na ne honhom se yo saman. Ena o saman ne so o de ama obi. Enti obi na e kom sa Holy Ghost no obi na e kom. Sene ne ye wa edinfo ne edinsifo wo kom saman. Yes. Meme ne samanfo akotra me ne edinfo ne edinsifo a wo mo fresh saman. Me ne wo akotra me ya fresh saman. Enti minim saman kronkron na minim o saman. And me catch us say nia yes Onyankopon na mugo hun enyo Onyankopon. Well, God is at rest. And I say till today ye may enter into my rest. Right. Amen. Amen. And this so nyame obi so nyame so ko ho nyame ne wanfa. Enti asori ni na ada ni atoro. Yes. Once want to mention the accent the deep efa onyame se be ko ya so be ko ya so for. Obodam obe wu for nothing. God they will challenge you. Yes. Obi mo be so ahwe. What I say? That's it. And the yin is someone can tell na obi oda so sumboso. Odi edurachi. Odi ni ti akose baby odi ni ti akose no. Sa de na odi ti akose ase. Wo born. Yes. But what I say? No so should be as. Onu so so bi ase. E no ni baby te. E no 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 nti a nwa jeje ni say onu oni baby akọ baby obekọ ni say owie obekọ na eja fie. Yes. Na eja fie no eye hefa. Eye hell. Enti nipa bebre be hye wa na won hye. Ipa ni e be hye dodo no. Enti hwe say wi ase up to now why ohoni. Why aforomuchia. Onim say ade bia wo de nsa gusu bia eye aforomuchia. Yes. Ebi de double. Okraman pateku nwa unyama na eye. Udu ti akose sa aboa na se. Na aboa no Yehowa ne mehwefo na aboa na udu ti akose ase. Na sa aboa ne se ono se obo ade ba oni ba bite. Ento maame no papa de muti kosha ase a. Daachi no sa tumi na ode mu akosha ase. Daachi no ono baby obekọ ye hell. Ti won so be ko. Ento onso do obekọ hell ho. Right. Enti ni a wakyerɛkyerɛ ya me ya ba beduri. Yo. Obi hwɛ yɛn. Obi tie yɛn. Yo. Okwan be na obefa so a obesesa na obetimi abo wani. Yes.
Wo na obe pa ho achi. It is so if my people which are called by my name will humble themselves. They can so blow once. And they say, and the Nabusum Tigari a come me was sebaby. Ah, Papa Jai. That may boss seven name was Jumabu. I others also market one of my company, Coastal. Maybe the boss 7 now, oh, corner 72 go to then I'll be. Oh, so, maybe I would say, Auntie, I don't be so set here. Uti, me quite a them and a macancha can't you and a maffa 7 abobas. Me go coin and say, Umberto idea will vanish. Auntie, maybe Beconia was at it. Sebeya Odiabo as he said, a continue Guaniso over your day. Ampa me kodu Guaniso. Aka kama be raya adinu me te say bibi na me na ho oh I ready me be ati mi e mu nyina chi no ye kwa ye say e fe na me dimirika kofa ba bi say me ko junso say na me ko yi sebe no chichiri epe baby na family function me kutukuma na so lucky say because in so ho na won nim na ekoti ye hey say your best will be there true into say department will that aholam se hwe kwase asem akwakwa afen wani aba afen na mani aba Papa ba ko so be ma me adibi na yetimi dia ayiska nti una bank to bank ko pebusia yakoto motietimi na da ho na nante na kasa odi ya de ni nyina awie efere mekodo bank manager bank ne ho ga already ye ho ade me for the efere motietimi so awo na me wo ya mobo ya mo asese awo ahona mo se ampa bosunsun kwasasam ye kwasasam na tu ena de no so sam so a o se we na ye ne ndu ko baby fufuro asakomiem oni nam sa odi ayeye na domi amedumo na wan free sun man bahem o kwanti ade enti ye wo awie bere wo ka hell e wo ho ena the heaven onyankopon ahini e wo ho na ansana obefiri akono this usu dan yes na wonya udan no na baabi a daache wakotra wo na obeye wa na Yesu na esi enti wo do hu wakwan onipadua elde ma Kristo a you cease from all your works as how God cease from his work when he go to rest okay mro nyame kwa homejimu no ojai na ejuma nyina enti yenso se nyafa Yesu Kristo se yenkraje nkwa ye ne bosom kremo malam atro eno mere boame la ila la ila atro Allah nye yakopon because God is at rest enti so bishop ko hum onyame o also there na Muhammad wa odi ko na wonte na asemo oyotrofo okay enti se no nia esese de wo hwe yen de wo tie yen agide ne se onyame ada na obesori bio de beduru so obesori no na mene wo yensu ya yonyame ma na se ya anye nyame ma de a na ye kobo example na enu na mpese me nkyerem se wo ho se enti ya wo ka yere mu na mi yi wo te me kyerem wo nyame asem hinta sem wo nyame asem wo ko nyame asem wo nyame asem ye obi enti obi no nyame de ne honhom no amano entu hwo nyame a je so ko sani pa ne ho only Yesu Kristo no na sa Yesu Kristo so no moapo no ndu go hwo nyame no we fa bi they say yes wo ka me yate ase enti ne po no de ye san ye amen no so watu nyame asem a kire ha watu nyansa a kire to watu Yesu a kire unyansa wadwene ye de e wo he ende de na adwene se onyame nyansa na adwene no watu a kire na aka ne de emu adwene go bosuma duro wiuma tufo abode ni na ayamwa abofu na nkasa wom what bia onyame bo wom also God who made his angels press and his ministers a flaming fire na abofu na nkasa ode cherubim obunsam Lucifer offshore onyame no
odane aboa eno afie aboa chine no oba be ye nipa onu so bewu mo bi ehu no wu wi a obekọ asamando na ntoma obefra eye gogome keta obeda so ye gogome ansa na yiri mo chinyina ha no wako ujenim forever no konso a odinachi difo nyina abusuafo ensem we eye nia awieye no ebeba na wayi edi amaye no nti se obi beda ne gogome na wokọ na ne nna ne nkro ne benyina edi na chi a bisa se wo fra mu bia ana se wo what ho na wo kọ di onyame ehihye eye no emu eye ne ema mienu enu nti na ye betena wakasa mafifire etno ni nyina ne se ope se me ne wo yetu onyankropon asem a wo kae no se obo ne be so ka di siesie ye na yeti ase na yeti ase de a ene na ye be baabi a papa no ewo ene yetimi atoa no enu nti se obi epese otoa wo ba ehe no be yo the Kingdom of God ministry yo otoase ena insawon obeba obesin sawon ye normal wo de beto ase right as it is written, this is his minister of Christ and the dispenser of the mysteries of the kingdom of God, that ye may know the truth and the truth shall set you free. I didn't know when who quadrina onya fa hudio unto enti brabo a nipa bo ane hunto ni na onya dade no quadrina ye ne ekoso wiase ntokwa ni na because no quadrina ye ane na nipa bompai 7 times a day 20 times a day ni nyina so de hunto na wo da so to the ultimo na wo nte wo ho asese say ade no wayira aw na just say no quadrina ye until we have to preach the truth to the world. So my cup runs over. Couple ayema me da ho nyina na ju nyina no mo bo mamane no mo kasa me didi nyina no mo ka enti me kuruwa ayema aye no kware nkutu. I am filled with the Holy Ghost to tell the truth to the world. Namun sakra na oba pampa abusuafo de wo ka no ebe sakra wa na ana se wadwene no eda so gina baabi a egina na we de me to ama wa ye mpensem mu no na se wo hu mpensem mu na bibi kire wadwene number a wo be frɛ no abegu television na se nemu me boso se de ebe ya ebe kai wo na wo so wetimi asesa na wo sesa na wonya dan kwa ɛhɔ na me yɛbɛka sɛ ɛyɛ praise mu yate de onyankropɔn asɛm a wɔbɛka na bebusɛm no yate ase enti number no de di kan no ɛyɛ 020 859 9576 020 859 9576 ɛna baako aka no ɛnso yɛ 027 897 7215 027 897 7215 na wofra oni prof ebedi nkomo na se hia se oba na na ase a obekire ose nso ne yeso kirewo ema wotime sesa na daachi ukowura dan kwani mu nso obetimi a kirewo na wafa so we any mystery tv ye bose a ye share mu se eni mo ba bedi nkomo no ase eni demo ye meka mo ane se eye asem a ye de bra we no se wo hwehwe na opesu hu ni ye bia ene na opani a oda no aye Kingdom of God Ministries no ene Prophet Dr. Abednego na oda no na oda no dia na wo kire se wase eku a Abednego Invisible Teaching Hospital na hospital a wo kwa niema a ese wo kra anya na wo kra nso ebedi ankonim ewo wo so no obekirekire oni nyina na ne kase ne ewo to ase ne mu woni wote ensawo mu aduagiri owuraku eni nti wo ba kwa ne ese wo be nyina obehwehwe edi amawo sabre die de du wosi ha na madanase se ne
de ekoye hintasem no watimi abeyi e de akire ya me hu se baabi a yetene yenti yie na etwa se se yesesa ne yesesa eno ene beboa me ene wo sabre de me de musia me mo nyina moniti ene mo ne hwe o In the name of Jesus. Allah